tie mo pa na me maame oba pani adu na wa frame fa say yesie no June 28 29 eni yesie no enti yesie no wie ye no oma obema kofia moako asase e ma ne do emefuo omudi ka ye koko ne kube anye yi ene kire omo aye mefuo enti emefuo ni mu omo ye wie ye no maame ni free mu no ne yawada ana mi hu na mbusa ase kofi na maame ko sese eme no etesen ana so ne bra pani ni ho eni ntime ntwen ema ne bra pani mra ana am say in fact wakasa me yam sheme oyembe show enti ya na me twen ye na ye krom so aye baako bi we ni babu so papa nkone aye enti bra me ba aye ni bi firi kumase ya ko ye no na me ko aye ni bi na me ko ne nchen ana me pe obi kan ho ye Japan ana me ne ko ye na me Kofi o ka so bra beba enu enti me pese mu se o bra na wa ba na so mai ni ti a watwa mu ase ne bra na ama ana me se asam kra pa so opese o mami hu na mi hu benkum ni nifa ni ti a watwa mu ane se asase no a waye mefuo wo so no o papa dia ana am se hona mi za se no kure asa wasase we se so o papa dia enti anum ana me friend me brother no a o Italy o man ska man ni do mefuo no se bibi se na brante no waye de waka ana me bra no so friend Kofi Amoakoye nyina maame afrim de odi na de antibi ana ode to nanim sa asese na Kofi Amoako kan to on friend no onye dai omusa no enti ampa me sa ko obi na mkobusa antibi no ne ti a wotwa mu ase asase no yo papa dia ana am se sa na ti ya dia ane me den baba Opemsuo ana tamwa na bre wan to for me maame to for me flo ho mu do na nsase nyina de o mu bai se de atwa hia hai ana mi video wo wasamu a wubie wa no kan se maame ne di asase amoamo ado 8 acres emefuo na wunu aba no a febi maame brother no odi machie no na ne ye den na maame ne kwa wo be kasa de ne yo papa de ani nti na maame be de ne bae o papa mo nso a memfa se o so ode ade na ma wo no o papa mo nso wa ha me de o papa mo nso ayede aba ana video no so ye dey e wa ha no me say ene aba fontentan fidie internet no technology baby akwa nti no mesra me sada me sayem wonu obi ya de a na wa ya hweye esane say e bia na wonim sa wo kokofo mu ye bibi obi tababi wo bon sa ne fun wo de atwa wo kra yesu sa no se kra na yede etwa etoso biem eye CCTV cameras na aba no na ma hwehwe ni wa hyabe kura bia na ye bia wonim hu nsem a wo kanyina na me di video me bottom a me de totom atadim ebi ye CCTV cameras pena yede twro na kantete obi ye anase de ese bia bru obaifo oyebaifo hu kwan obafa so no de gina ho kasa so kwa na wugirem esansa hwehwe ni wa kura video ne bottom e bona tade mu kura video pena ye de twokura no video baby e wiase na akodru no tunu obi ya de ahwede ye ene ka wa hye kura no technology na me hu se bitimi kura de yetu ene obi kita pen ketwa bi nso na yetu ne kura no mummy ya ni nda ho na ene ne wiase na ntse krantete de no yo opagine me wo kwa bebru Mira, what are Romana what to say? What are Romana did they say? From Kofi Amoako. Kofi Amoako free crobeso. Asante Achimfidi. Asante Achimfidi, Moba Busia Bay. Bob Bretu. Bretu, what crab wire day? Quaqualubi. Quaqualubi. Jata. Quaqualubi. Yo, young boy, any more ham at 12 December. Say, yo, oh, Penny, what are Roma, winning Papa? Winning the crime besso. The Kansameswa, a banana. Oh, so I banano. Yo, Papa, smile or kind, dear, and him found. The walker said, Nya be man akoto abema maduane anya ne kure na the woman yan say me ne o ma me tran say me soa no de no wa bruchiri di ma me na me som no wana na wa bruchiri papa okay
timi na nam ne maame no o soma ma yiase o soma me koyie wo ha yise what do I ba timi din na natie na dube bi no ka chem se kofi o wura na da ho no pe bibi dua na wonu bi ya medi wanim na yo papa dia na ye dey aye me papa dia di maame ne ne kan okay na mum na yenim se e bedu bebi se de no so wa video ni ade o de kan wasem la me ne maame na tie aye bibia maame ne ka sa asem na kire ho ina na e wo ho wona ne nko a adoba nkomasem ye nko ye ni moye mitimi asuma me be frem na oho na me ne makose dem ena maame ne wo nko aka yesa asase ne ye papa dia mitimi ye bibi o so timi bo akura be 10 years ni start se me dua be no abe no enya ba me ye nurse ne di duae na me ne abrante me carpenter ne ko boda so ba bi na owura bi wo ne ko hunse se owura mu dua ba eyeyi na nipa ko nu nu abeni te fifira se bebre okay ana ne tutu abe no e di bedua me do afi wo ya ni akotunya ma bedua sa tu ko abeni bi osisi wo mienu e do ka se onua bi ene to abeni ma me a anya no kore nipa no ne dua abeni oho okay abene kura de sese e hu hyeda eni asem sa asase no sa abene de da asepo a eduru mpempe so bi a ye beto wati ase to so asase da ho na papa ma me mbra he ebra ma me ka kire o sa asase no o papa de antifa no o ma me ana o papa mba no mo ye sei me papa ma ye yankro enkuno o ma ka we o mo won che no ka ho ye edu nan ana won ko ani e de wo she dem ka kire o sa ye o papa sa asefa oba kan kra obeka no kro ma me ne no die no kwasem ni tie me opanyini me say o papa ma brudu ena ma me de wo share dem so papa sa asintifa o se me nya bibi wo so dua bibi wo so jo na video ni so na ye hia mo do ma me sa asiso nyina na de na akotere mu bi de ma me kotere mu no ye asase no fam ba bi o ka chem papa de ma me ba ko ne di continue ma eti o man ba bi se ono eti hol me no na se bibi ba ma ne bi adi eti mna we frame na chese wono mayo me bia te kekura atwa me bia okoko eti ma honna go frɛ ye no ma me ko bi se hɔ ne de minim se ma me se papa de ma onua ba wo no eti se me do ye no dia se na ma me na sa ala me do ma me so ba ko na di ka mu ana we na di ade enti wodo asase ne so adi mfie be sei me de because of the 35 years be 35 years na wo nuanom se na didi asase ne so bi me ko na do 35 years ene na wa abro o wo mo no nya wa kwantum ene na wa abro de o wa kwantum ne ma o panyine tie me e se de tie ne meka se bi ebru sense se wo gitum sa asase no eye wo papa dia wo papa wo brudu na edu no omo wa kwantum ti edu ni se du ba ko na omo won chenchen obi etu kwan ipa jo wo se afudo de nya ni pa nyina ne pe ado na tika free mu be o me da tika free mu ba de na se abakra medua na so de ahia se bo no menu a menu ya mu se o mo bi enkwan enkwan ne ngo abene se da nyini bebre na so unu 35 years ni akodwe a ye na nyini ye menu ya 35 years me do ho me do me ya sa enti unu anu mo bi aya abenkwan edo mo nso ba ho anu watutu bi ama omo na se ya wonya kusie wo ho ka che we nyini mbani se da nyini sa wonya domo na akokono nso se onto ya sa ne ma ne ma eja panyini se wo papa nja wa japade emfa wani nko ana ma wani nko bread ya de ni so kasa bebuo asem no kan dru ba bia nso ye hu ani maame edi asase ne ma wo no wo no de wo share dem ka kire wo krata be no ye to so de ma wo wanya krata ensa be na wutu asase ne so ma no o ya mi na minim se sa ne ma we se hu bi bedu obi ma wasase a ye tu nsa wan tu nsa ya anya krata. How many acres are we talking of here? How many acres, Mira? Unsusu ya chawadi e wuni mano. Opanyini mi tu fu tru hu fra sase no. Memo akasa Mira. Papa. Me papa no. Tru hu. Mo abusua ba ko. Obetima di so. Eno na ye kasa but claim ownership. Utie and claiming ownership. When sama wo sha se ekebia obi a wo tie bia na mebe ya adwene. Papa, na do sa so ya from awaka. Mami. Awaka. No be just mami.
Oh, baby, so Mama won't drill. What's that? You are so kind. Oh, Papa, me dear. Papa, me pekrat, David, me pekrat. Jay. Me say, me did not know some. Hey. Mame, Eja. Me here will be a crata. Manu asam na me de. Oh, Papa, me so mo fa ma asam nkwai. Wo bet me aka for asam ko. As simple as that. Oh, ni pe egu a kire o. Obi a pa be kan asam. Enti se wonya kwan ana wonya butre ma me kam asam a. Oda ro ba kwara mo fa be mo enu ana mo be fa pie. Me srew. Ajibai, mama next story. Asam we bi ntimi nka bio. Oh, Ajibai, mama next story, please. What am I? Asam ye kai. Me kwa dem cancer welcome. Come here some friend men share for you, mama. Men share hospital. Be man no bi ka asam na do sa so yem say. Asam be dey dey kan atwa. Mati. Aja be ma so akwa ba. Yeah. Na what you say? Opagine odi dey say. Kwaku amu. Ye me nwa be ma amu. On dey oye kwame amu. Jo. Opagine, what are romance free crop so? If Asante achieve with Asante achieve with him. Na mo ba ma fa hwe de kakra. Oh, no, you should continue for ho hwidim. Na se mo fa bi amba. Ya na hwe de ho na nkrantie so wo ho pa. That's a tito de. Ne nkrantie wo ho. Na no mo we. Na mo so mo ho mu di galana. WWH. Mo pe ya tabu tempo. Ti mo na anim galana wa abutem no godoro. Abutem. She. Ya se ne ka wode ne na ke ko so mo di yi. Kwabo ne di. Opagini, wo ye di en wa abusuan ni. Me papa e ba panin ko si brother. Ona Papa e wo di en no. Inu ekuma no. E na de asemi ba en so di en no. Ye me so aba. Wo se wa aba. Jo di en anim fa asem na ho. Asem de mu fa ho se. Papa started door assassin. Be area 1960s. Bisa na papa fi door assassin. Area nkwara brimu ne yanyi kakra. Door ya bisine. Na me de me door fo obuchim. Enti me ba na me nyan odo na bokra ewo eyi. Akra no fa. Ti me de mu se be papa de na odo. Edi last mbam bisa no se ka se me bi widem hene yetu no ema mama amankwa papa ma na sase no efa se ya ono onidi nti babuza no se mama amankwa de na mama du na se omfa nu atekam so ya sase nya asase so ntimi se me dom de ntinya de ndi akiri ni na mba no se babia papa do no owure se opapa mama so ndia ena se no fasin Kasago afidie ni me papa edo ho nyam ko ekutu banche etinya de a e mam ne dia eno kra de okan de na ze de mi katwa to nyan se o se o mami wu aka chen se eye o papa de a ntimi ntwuma nson ntimi ne ho antwema nson ntimi ni owura ntwuma nson mesrew asase ayi abe na odua so o memre itu edina asase ma no mpeka se asam no kra na waka no papa wutie eye so wa meka ne chenche ajade a wunwie kan wugitum Ujitum. Yeah, be bokrata to so papa asase ne me man ka hwebim asem na twatia be mpa asem a ye twetwe ne sere ne abasa wo se emmene e wo so no embe na ye ma mfie be se na do ani bua mfie be se abedi afimpu ne bi iwusi na se nya na asem bi so nyi but abedi on se be etisi kokko enu ama ne nya ntumpreko enti ono na ne dia ya kasagu afidie ni ono na dia e no se wo na wo be sere se ye ntu abe no na ye fa asase no mam enti wo wo kan na wo do ani bua mfie be se abedi se be se beto enketon kra de se be 10 years 10 years ena ye to abe ba ko ase ye to sen ya o to fom ase ye to fom ai wo ye woni ton ye se ye to fom na sa wo to na ya to ni ente muza se ye to ana se ye to opanyini wunwe ya te ase de o te ase ni yima no ne ba wo yima no se de o te ase ni yima no they say you turn 600 60 cities and I wadwe am bedodo be say men ye men kan me one kind opanyini what did asase ne so ache utie se be bro senka akwaje ye me enche kura anka
wodi ni ye na ani abusua di ni ye kura sa mesere se me didi so a ke bia nka abusua kura beka so watena so kakra nti ye be poni asase ni bia ma but adwena a wo fa ye na ente sa eto so bia wo papa no okosi kwaye mi bisa mo papa no udidi ono papa chi eyem na ne ko to ankosi kwaye on de ye beto de no ti asase ni na wo bi na akɔhwie bi mira sebie bru wa asantini yenka asantesem kakrai eni sei papa ne da abusuam me no mienu yedidi koye ma me fie me ba cho wate ase enti se eya abusua asase eya papa abusua asase no abedidi so a ana wo papa ana wo papa ma me asase no obedidi so a enenti me mama ho ma ne nyeye me ba cho wate ma asem na sei obanyina wote ma sei ebia na yo papa ma me ana wo papa wo fa bi asase ana wo papa nso kodidi so a entimi meye ne madea enya asante amamre no etimonti me kasa asase na wo mo papa na me kyerɛ yɛ de hu yɛ no eti de itiati amene no twema nso me so aba no ayi de me opanyini won se yo mate o se o maji atuma ye koto kofia ha sikadwada roma uvura ha pe no kura ne ba bia wo bia bepie ye no kura ne ye de atwa ye furuma onuanom o se anane ma ma no wo mo papa ne firi mo fie enso ye hwe mo tipen de anuano ma ne sa wada roma mo se mo bre no mo to abede fama de na wo kan fa ho ma na chese o pa chese o ma ye bia na asase ne de o ma wo mani bi no na mpese me busa bi tena se ye ne enka brofo wo se me pese se no de tobo me pese me hu se yen so ye chefa ye de de abenim na asase no mo so chefa ye de o se asase no so akotena so nke bia nka firi mu nsa ko obi ho o mo so chefa ye de maami me pa cho me se kan betwa ha twa wo maami se enye se ye bei yes o kremu ade no a na ye de buta ye nyina ne se o bu ade no ho ba ade ye de e de maye but o make comments bi se o papa de no ana ama sabi anuanom ye hwumi se ebetima your papa de akopem se na o papa edidi so ana papa ne nso so no na me kan akasa bi se wo bi na awie bi enti se ne maame ne papa wo fadea se ye ne papa e maame dia e da abusua bim enti sabi ebru omo ntimi didi ma omo papa afem isan say asanse papa na de kwesi ni kwa ye de a edi anka abusua ni asem bi aka ho na mo abusua de da ho a bodidi so amasabi wa wo ma be didi so bi de ye ntimi ma ne nkosa as simple as that enti de wo kan no e don na mpese wo yi ma no untimi so a wo nuanum bi wa akire ma omo be yi ano ma me pa show bebre onyankopon bo a before say mo de mo be kan bibia tu betwa no asam ne kan na me kan tie opanyini tie me entwe asam sa ye nka asam sa ba ha me say wo say be fie du achi ode kro de nani na abu say abani nyina oto a no wa fa wasase eno nam say die na wo kan fa ho die be ye wa akire die no de ye nduru ho die na wo kan na wo nua no mo be ya no ma ho mpa cho fie du ne de ekwan awa etimu amada amakohwa opanyini ye ankohwe nso o se be se die na wo kan enfie cho ekwan awa enti die enti mfa se afe omunyi wo de ye ma omu afe wasi abene bi nyini ye na de wo so no betwa ka ma o ma na asi ekohwe na wasi etue ka pa ma me betue ka de ama no afra sase no tiawa ye be pa cho ma mo wa kire mu obi bi kan mo betimi abe abusuan mo ntere kire se ma me abra be me na bra mo papa fie mema wo ho mema atente agramo nyaje by mema su ni bia jaisa wo mu de ka se mema wo yesa me yire mo bedwa wo enya yesa we mu de ka se mema minim de ntira dabi asante achemfo na nkasa no aduane papa man kan papa meme kwatira ma meye kese tenten kura chen wo mo yo no afritra asante ye ne krobe so na ni mu asante ajubai yami ambo yi o ye fa be nya se ni e no be mo akwa ba na what is say mama what did it say
Fiada so a papa bi. Na uduku a wabo enidi ni say. Pacho minimni. Eni obetu. Na oboduku asa de ode kasa kire me. Me hye no aba no, na nte ekura kasa kire ye. Ti duku ni di say. Pacho minimni. Mame, say o mai. Omo so Matias, omo be yi omo meno. Efri so. Mfie du achi. Ena wo nua be ma se mfie du no wa. Omo ma fe. Die na wo kan. Yo. Kakra me kan say. Me de me wo fa na ne mani no. On na tete me. Oh, okay. Me call in 1973. Nsem na mko start. 51 years now. Any one you know. So mfie say. Me wo 58. To call 73 ah. And I say o call ye de be 2024 51 years. Okay. Enti nsem na me ko start school. Wo 81. Na me wo fa no wakum nipa kora amini. Sabi ebru wonka so wakum nipa. Esansa na wo ben nti no. E bia wo so wo suma sembi mpa aminim na aka so wakum nipa. Asante kasa e be wiase yeso wakasa yi. Ti wo se bia wo asembi mpa di suma ya me na me ben nti meni. Kan sa ma me. Me na me ben me wo fa pa. Enti die wo kan asem bia sasa wo kan kire me. Sante kasa de wo kan na wa hwe yi wache. Aha so ye me hia. Ahwa wo be hia. Wo wuda me nsa so. Na asase na o mo kan no me wo fa no. Na ye ne do. Na o ka kire me se asase ne nya ne dia. Asase na ye do no. Nya ne dia. Eti bra wo wu 1981 ijaye asase ne so ko. Emma papa yi ma me ne do ya. Enti na kakra ni na me bra yi ba ye se. Asase no me wo fa ma ne se wo mo papa de ama wo. Yes, wo ye so 43 years ni. Ai. Enam se bere ben. O fa nka bibia asa. O ma meti ase asase ne nya ne dia. Ade anya ne dia, o de cha ne ma enye yiye. Enti omo kasa enye nokore. Mate medase. Enti me de na me. Ene omo agi atu. Asumdwe aba. Bebe na what are Romadi dey say? Your friend me kwa me dakwa. Kwa me dakwa. Odie de ukita santidin pa. Opanyine what are Roma unso odie ne papa yi. Me wo fa no. Wo fa no no. Na me sister di na chi ni. Oh, okay. Enti asase no ogi ana enko. Asase no de se de ye me o ma ye no mama me ho adwiri me papa se mama mo be kan. Enya hwe. Me ho adwiri me. Bia ya o mo adua me no kra de o mo fa wa no ho. Oni ma de nchemienu a ye de aka bom ye de nkra symbol no. Funtumfunafu de nchemfunafu. Ofru bom so odidi a no wokum. Esen ne tachirema asem na make chirewe. So ahu. O de adwane to wani ma tachirema dane. Na esen nyam na mokomokon so be hu na esen aka tachirema. Owo nyina so da sebo ekogu ye funum. No correct. Ti funtumfunafu de nchemfunafu ofru bom so odidi a no wo pre ho. Enya hwe why na me pese ka me bible bi kakra enya hwe o magi atomu de me pese ye besa aye ayibia bi na me sero se bi ebru asase no ebia nke da ho a ke firi mu nsa mo mai wo baja ne na egu sre so aye pepa ye ntwa ntwene me mamu meet be enum ekodu mo nwene ho mesa ne makasa biem na mo hwe se mo poni bi ma wo ma eyeyi a munyi de etwa mu na de asin muntungo o de amonwene ho montena ha ya meet be du